ya kota chima impotem hobono ekuro ni bidawa ne womo akeka hihye sankro na se a bebia womo te cashew nut nam sen no akromfo atwamoni akohwe saakro na womo atwa koso na kai wo se wo ya kromfo na madan ho akosa nkrasefo no so no wo de na wo hian na wagye na wa spell mo life no na enkwa no wo masan de abaye adwumaden foforo de ahwe wo mabusua na we de entesa yesan wiawo na yesanso eku akam abayo bi o tachimaya enipa nyina anim se na ansa na kromfonso be wia no madege wase o mahwehwem hwehwem ahwadwuma wo ye kromfon hyeda emma ofie keke emewia abayo da no ye sorry ye bunu ho a obi awia na age ne phone no ebi kra phone no ne boyfriend na wotoma no na saada na eno ma pe kwan fa so ebeji na abayo we no woto eye cashew nut no ai atia no womo te na omo hata wo yobi a wototototo na chese sika kakra e woni nsem na eme se hwehwemu chese wo ma hwehwemu ahu se ade achi a wo bekọ no akwakototo ntiem se wo de sika kakra abeto no ho akromfo ne ba bewia na esanso de dua boniti ekun no eja ne ba nan yes tran na kolai e de ne pu ma sorry Tvgh sister ya twa nananom ewon siedo a wagya akola 9 years ayan kotachi man brasisia Wafanya na ya dasoa ewa wurukasa mu ekoso ewa Ghana ha mankrofo enya sumdwe ya wode bebobra ni nyina ne se nkrofo esusu sa wo mu akromfa remfo kwa akrono boy tuo da so eno mo hu se ensu oto ewa tachiman na ensu oto ewa tachiman so na amafo ani age esansa bayire sa wo beboko fie na nafam emasisi ade se ekotodwe enti se ensu oto na safam ya sa no akuafo da wo mu da enya wo dantam na ade achi a wasoya kwa akobonko fie sa brese ya sha se a ye do afufufro nti ye kwa ahase ho eti nso ne tonu a amafo ani abresa ne wo mo nantam na de achi omonya hode fufuro no wo mo so wo ho abete kokoko bekwa kobie akromfo kitatu asu hwena no ye beje ho niema ne yesesa nkrofo ekokuntun so ye no no wo ye bro no a ewo tachiman ewo Bono East Importam ho afi bobo amakomako nsia ene wo mu kom wi achiro ababa abako de yakum no ama wo mo pra kwakopra kwada afen wadi finhia nkron akwada 9 years enso wo do mo kro no bo ekono so na yansa bra wo ho kra no Eric Amuako de Don Magla ewa homa no so ono na adi asem ya chi akodru tachima akowrewra fie yi mu a de akoso ho no obetimi a kire mu yie Eric akwa ba na eba ne sa kwada 9 years no ede na ewa ne ho wedding ring sana mpempra ne agu ne ho yanko ena be makromfo akokro no bo wo fie na yakwa atake akwada 9 years Sexual Ameda sabe do be piemu ewo kutu so sene a wakan na wo teche ista na wotwe pepepe na krono bi ekoso ewo kra efro hotra na wotwe pepepe so na kuntun so de enso asan abada ne nyina na se nsuo to ye na amanfo adeda kama no na akromfo nso ye omadwen se efie maako nsia ombe wura sa efie no mu nyina na efie ba ko budi nkan ewura mu oba a obudi nkan ekun ne efe no Jennifer konadu a wanya mfie 30 years aka akosua ata ono eno mudi eye table C ne dan achi na obi ne mpoma wura mu di duabo ne tim efa ne sika na omosan efa ne mobile phone so eka ho na efie keka ho nyina enkorara ba ko enya 21 years na ba ko so nya 9 years na de wonya 9 years ne 21 ye na me boro mo no ntino bre na mo prepare ama sabe mo do makwa kopie mu ewo Holy Family Hospital a ewo Tachiman na painful stress bambo fo no ma omoni enko Tachiman yi pa ema omo ohene a wo na na aboache ansa na eye abaya ye friend Jennifer konadu ne maame ye friend madam abena ata omo nyina stress painful enhwe na omo emwa na bibia enkoyie na sechwa ohwe video no a obohu se abaya ba ko gina ho abra na yi dead body na free dan no mu no oye busuani ohun sa na se ono so abu ahwea na wo se painful so attend to sa lady no ehwe se omo bepe ne kra age e de ama no ti se chwa be piemu ewo eye Tachiman kuntun so a ano de papa panti yes police force omo na nyi ntintia ewo Tachiman no mo hwe se baby bia police station ni bia no behwe na police station aba ho na akromfo a o ma sha ase na wo twese ne pepepe o ma san ka omo bio no na wo twede ya nimu omo san kwa ka omo bio sechwa
Akronfo be wura fie na yakọ obi dam no na yenim de ye kwa akọpẹ ye nwura ne keke akosuata Jennifer oye adwuma bɛn oye cashew buyer ototo cashew ti bebre na esusu se bia na omufu se wakoto cashew na wanye sika na ode aba beto dem mumura dem nso no omo etimi efa sika ho na omo fa ne mobile phone eka ho ansana omo ehwese omo de aba no bebo de timayi na firi ho kra na setua anare ho sem kese ne se ne baketekete kra a wonyini ya ye wo ne ncheye amanfo etese akra ne esu ntomo bie mpoma na hwe ye na de se akra no etene maame ne ho a osu friend maame ne ma but na ne maame no afiri mu sejwa na Jennifer kunu wo he satam no de na ye omo Jennifer ene ne bucket wa no pe ena na ewo eden mu ho no mo a akronfo no kofa mpomom ekowura kwa ekodi ni sabo na edidua no bo ni tirimu a ne maame mu kohwe na odamu gemu na eya reho papa mo ene wadwuma wabɔ na enye de wayɛ nko ani wadi akira ne madam abenata ya wono ne ba ene Jennifer edi nkomo Jennifer ye a wo hwɛ no to cashew na kyɛ sika wɔ no ho meka sɛ de kokko ye kokko akrachefo no ye cashew krachini na sika wɔ no ho ɔkare cashew tua wɔ moka ɛna Smiler Mumuni ɔno nso ane agya ne ba wa ye pra no 21 ene 9 years no mo papa ye ne wɔ mo edi nkomo ye nkoti wɔ mienu Smiler Mumu. Menkona no ye. Ohia nura na go by 2 medaya na me wo na me bana chiom. Baba ye na masori. Me sori a me pia dia sama o so mu dia ba bon. Cha. Fine dia ba bo tumu. Wase ne pa na san pia gba. Ma chesia ma nya obia. Ana me san do am ko do. Me ma wa mo kwanya na driver mo de me ko do. Okay. Na nipa sɛ na wɔda mu hɔ. Nipa 2. Hwan. My God, Smiler. Fraser Smiler. Obi yɛ school fo ana omo yɛ adwuma. My God, my Fraser dia wa school. Oh, okay. Ndo me sɛ nipa ne fa he na dia ba ne bɔɔlo. Pono mu ana sɛ Mpomam. Tachi my for esuru egujam esu sɛ ebam mo ebebɔ mo ho ban a amoma ye save kakra ana sɛ save kra ne twie friends sɛ ai ombe save a ekunkum no ebeba fom kakra e wo madwuma ho no yesrem a mohwe ne yie mom akra